Roma and this year Ubenya Bologna, Womani Torino and Swabana Fiwanya Genoa Bobocono, Womo and Cremonese and Ebo Inter, Womo and so and Fiorentina, Ebontuea Matisa, Ebetoja our Italian Syria, and Ano Pay me catch a car at the amount Peso Coffees Casima, Friendly Gan Matisa Ohono, Send the city La Bobocono, Womo and started Braswa, Womo game border, and I am Numenon, Wabekwana Chassa Laurent Bobocono, Womni PSG Ebo, Meth any IRCD loans, and this year Ubenya Odi Sinisa, woman so any limit to po ebo, Olympic to Marseille, woman any anchors game na etoja, na fenont, omo any air smuna kwatimia dia siene, Olympic Lyon, woman kwa Paris FC, afe woman game better and the Strawback, etna for many ejo was young, and ebo, Ubenya Toulouse Bobocona, woman study Rene, and this year into where Matisa, etoja, I will be Manso Nano Peno, Yadika Adi Adamwo, Woko England, EFL, Matis na etoja, Arsenal. Woman Brighton and the whole Fabian, Eddie said Crystal Palace, woman and so Ebo Liverpool, after Swansea City, Ebo Man City, not Yanya Wolves Bobocono, woman Chelsea na Ebo, after Newcastle, woman and Tottenham Hotspur game no, Etima 20, where Mattis Abetoja, our England and Anno Peno, make a check a car, and some Ediaman Pato de Teddy Germany, DFB Poker Cup no, there's some Musu game no, Toja team and the team, and some Adi Ayaletesan, woman and so any team and the team. Adi Aya Magdabek, Eddie Siani, and the lesser games in Libya, and also to the Kazazloten, Wamusuni Gutafort, and Eddie Siani, Menso 5 better fear, and we became Momo, and it's two Gardner Abo Padabon, and so the team and the daddy band of Follower Coulson, Eddie Siani, Damstad 98, and it's Sarah Canufia, Woman came better and FC Cologne Womo, and a Bayern Munich na Abonafe, Yana Dusuna, Aya Dusudorf Womo, and so and a Fabeck Abo Union Berlin, Woman Amena Belfit, and Eddie Siani to where Matisa. Ebetoja awom DFB Poker Cup Penano Peno Yadi Onkoba Kakra Aditamwo na Ukos Pena Adia say Hokopa Dere matches ni Betoja Bera Kamea say hono big games in the header and what said to know Mamen for other stories ha trying to be from aware another me baba kato se coach and dim Adi Luciano Spellati Adia say Juve and your pain and so Edin Kobo Nyamianim ni update time seka say Kamea say Opena Nyajatum say Obepo no head coach Adi Ama Juventus Bobokono, but Nyamianum Diana Tessa. Emma Dona, Atrin Kakaya, sir. Yes, it will vacate to pay, sir. One passer, one man, 1 year contract, and not 1 year no crown, and Sadanya 1 year, papa, 26. Nanka the Juman Urban area, not yes, it's Pelate say, Sir Juve for GDA, so bet to me a Juman Domodia. One man bear 2 years contract, 1 woman 2 years contract, and no way a Juman come at your momo. Now, or yeah, Juman be a do baby on Fisa, a Juman on Timiana, some be permanent, one more permanent, no, what Baby account so be friend as a caretaker coach there, and now they said I need to answer. We be friend as interim coach there. Adiano one pair so muji odidier so bet my Jumandia and a moment of full contract. Reporter Mensaka as a contract no media man no I to 2027 and T Kamia say I 2 years contract and no medimo penyan Ijani Luciano Spellati. Now you see one said Juve on the 1st of November and actually 128th anniversary at the Juventus Bobokono. Now a many criminals, and be Saturday, and a game on the reporter, Mensa Eka, SL Luciano Spellati, Abassasia, up on the first game at the Amajuve, Wabramuso, any air criminals, Edison in Yamensaka, I said Sinata, and Obetma strategy training, and the Amajuventus Bobokono, and no Luciano Spellati, reporter, if you're paying a catty at the Abba, and an anno pay make a check a crowd at the Amawachi Hodoso, not Meko Manchester United, now Uko United Bobokona, I'm the time in Sakaya, sir. Yes, Manchester and paying for no Sir Jim Radcliffe, and after the Glazer family. Woman Adia to so penanitin at the Rubinamo Tumano and Amazon, one no, Yamianum, sir, was our winning 3 matches at the Atozo Quadi Yasiko, Manchester for the many of papa, Sir Amorim Jumana, Anatasa Morim and some Ayantino, one more did so bet my Jumano, near Akaya said, Babia, as almost strengthening our Timimo, at the Rubinamo and no more train, so bet my strengthen
no Adiama Rubin Abomina Fe Eduma no wetime aya de kama ene ye reporter efiri Manchester United akati Eddie Eba ewo dwuma de so na no pay no make a check akwa so Adiama awe ensisi awodo so na ukwa in the month of October Manchester United at the player of the month nominees na diaba womo etese Matheus Cunha anafe Brani Mbiomo goalkeeper ni team adi Sane Lamens anafe womo adi Matheus Delete anso diaba ti we the players of Manchester United asiento muswaba na yenyi bako na player of the month of October anso enkomana no ye dia efiri Manchester United akati adi aba na mianum ni anoada team ani did RB Leipzig womo abo DV Poker Cup na omo winning 4-1 eniema koye edima Leipzig boboko no ba kwabna awosam yese anoada Leipzig supporter bako yebo game na we na chase wa hwere ne kwa in fact ayade ayawra ho sempa ye ewo Germany na yasa Branton wo wura stadium ha ano se ne hondodo no ne hondodo no sa Branton be mo ma bo game na we nyame anim yasi game ni koso a ana chase Branton no enso etoye enso ewo ho wo mu adene ko medical clinic wo mu koye ya ade no aniema nsedan koye anti ano ayade se team anitin edi RB Leipzig ko bo game ni we na chase awe ho sem ana no so atom no ye reporter etotwa ewo dwumade so na no pay make a check akwa ediama na mami nko Juve kakwa okay mami free Juve kwa rather na membla Liverpool na menko Anfield nyame anim ne one player Federico Chiesa with say of Juve ana wa 20 team and team at Liverpool oba na niam said am enko yem fama last season one said nya match dodo bia mo better this season there nyame anim ne Federico Chiesa masa ne ball na ba papa eba ne ntrato asisi na niam no kama the man will Liverpool na eno ne yakobi sa banter say vision ye say last season one header who season so ye no so oh nyame anim ne time na omunyusu no ono ankasa no header any problem bia because last season ono ankasa wajitum say na ne form ne nya was mentally na niam ha ne ye panema na niam hante no but this season there of you say the fitness no very enough at so why na adwe say wabebwa ama slot any Liverpool bobokodo eni ama so etima akoye adiamamo was physical or very strong atas eni ama nyina ayakama edema na no ya branta the team and some adi Federico Chiesa and komaka ko adi tuta ewo dwumade so na no pe yakatire adiamao ewo yensisa wodo so I ensure your number one akan radio station afe ana wodi wa fidi ndi ato adi asantema nyina atim and so adi atomo and so eni na me entozo akana afe yendi dwumaka kwa and some ewo yensi chawodo so na me pato de tenie na no pe reporter men seka ayasa de chance openya ni tina di Xabi Alonso sa report we maminya wetre na menya dwuma no enso enfama Xabi Alonso nyame anim ni one Vinicius Junior na men seka se won betena se na fesu o ma ye meeting esa se na no da after El Clasico yasi omuntem header enwo during the game ye changes amateur se Vinicius Junior if he said the coach in any year kwabana anope reporter men seka say ene no mu hwe himself Vinicius Junior one name anso head coach and dean edi Xabi Alonso pato wo mu meeting no anso beto dana afa na menwu the reason went here yasi wo coach team and dean edi Madrida saadi esiri nyina anso ese na munche ne ye pa we Madridista ayase we Madrid fan atedie na menche to ne mam kakra kwabana yasi tamba openya de Xabi Alonso joining Madrid no one Madrid team no aye meeting na yase oba no hu say dressing room ho near man said that enkoye ento aye na dwe so person o control Madrid wo mu training room ho kakra ana say wo mu som aye players no person o control near ma enti yase even gym worker players ne ye no kwabena yase wabiem enti players no aye more gym ana fe in group no kwabena watro mo dia group ni nyina omunya abebo Madrid boboko no ana fe wasan up player bia ne niama the routine training ebetimi abo every single player and ya join players no anso aye kwabena yeso wie no ana oni dey playing bad ni sia ana katam so ono bana waba no we player na yakobo ball na kwabena park no so we ya wadwe say untake pia ni game unya bi mo ana fe so de obetse so wanya eno so selection nya de say bekam age say de ope say won so ye na no na say wo ye say wutimi ye sa de na
ɛno na kyerɛ sɛ ɛbɛboa ma ɛne wo so no watumi ako anim yie na kyerɛ sɛ ɛno nso atumi aboa nti ano yɛ reporter mepatɔ ɛtɔ dwa ɛwɔ Xabi Alonso aka kyerɛ na nɔpɛ mede kakra nso ade ɛdam wɔ na kwabra direct message a yɛsɛ ɔde ma senior players ne yɛsɛ yɛsɛ ɔka kyerɛ senior players sɛ mo ni mpanyimfoɔ no na yɛkɔbɔ bɔɔl na kyerɛ sɛ memam directive na kyerɛ sɛ moanyɛ saa deɛ no a ɛneɛ yɛpɔn game no mo menim wɔ bi ka yie paa yɛsɛ ɔwie na ɔka kyerɛ captains ne sɛ wɔno sei na ɔpɛ ne nneɛma ɛnde sɛ captains no bɛdi so deɛ a ɛyɛ adeɛ bɛtumi aboa Madrid ɛyɛ bɔbɔkɔ no nyinaa atɛ sɛ team no bɛtumi agyɛle ɛba sɛ made a nneɛma nso atumi akɔyɛ deɛ ma mkɔbena yɛsɛ ɛno yɛ deɛ wɔne players no kaɛ yɛsɛ ɔda ne ho abɛbɛpɛ na players nso hɛ akwa no de wɔfi sɛ ɔyɛ Pep Guardiola anaa na wonanse a na wobaeɛ a coach baako no wɔ hɔ no na yɛne ni problem ɔmo sɛ Carlo Ancelotti yɛ coach akwabena wokɔ no aka kyerɛ sɛ papa nneɛma se a Carlo Ancelotti ne wagye atom na yɛse Xabi Alonso baɛ Xabio yɛsɛ ɔyɛ ayɛ kokotako ne ɔpɛ ana kyerɛ sɛ ɔyɛ ne wɔtum na adeɛ baako a yɛsɛ ɛyɛ players no hi paa yɛ sɛ anka deɛ ɔmunim sɛ coach deɛ woyɛ coach ɛdu park ne so ayɛ sɛ deɛ wobɛkyerɛm so momfa bɔɔ ne fa momfa bɛte kwabena yɛsɛ wei deɛ wayɛ ne ho sɛ player o park no so wɔde players no na ɛkyɛ bɔm ana ɔkyerɛ deɛ wɔatim no ɛnso mfa so nyɛ yɛsɛ saa deɛ no ebi na abranta ne gyina de Vinicius Junior ɛmpɛ ɛsiane sɛ yɛsɛ ɔka kyerɛ Vinicius Junior sɛ every day in out no sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya game ɛnso start na ɔnya bi bɔde a drawing matches kwabena yɛn nyinaa yɛ defend yɛn nyinaa ne yɛpɛ sɛ wɔanyɛ saa deɛ de deɛ a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔnso wobɛtumi ɛnyɛ the next game abɔ na ɛno ne adeɛ a yɛse ɛmɛ sɛ Vinicius Junior nsɛ da ɛnte ne ho asɛ yɛ paa ɛnti ɛno ɛne adeɛ baako a yɛse ɛha Xabi Alonso ɛne ne players no ama yɛse players ne bi kwan pa kɔka sɛ papa no ne training kwa ano yɛ din too much asɛ kwan fa so yɛ ne training no wɔn mu players no mu feel sɛ in fact ɛne wɔn nso ɛho ɛnka ɛyɛ adeɛ sɛ ɛhɔ mu yɛ paa aside that ne kwan pa no yɛse players ni din kɔma a wɔn feel sɛ coach ne kwan yɛ coach a wontumi nkɔ no ho ntawet ankɔ keka nsɛm mfa nkyɛn na mata sɛ wonkyerɛ wadwen players ne se ankɔ ɔmɛnya Carlo Ancelotti bra so no wɔn gyina park ne so ɔman kasa wɔn flare ɛne kwan ɔmpa sɛ ɔmfa so bɔɔl no ɛno na wɔn nso abɔ bɛta yɛse ɔpanyin wei ba ɛnde waka tɔm sɛ wogyina park ne so a deɛ ɔno wakyerɛ wo no ɛna ɛsɛ wɔn nso woyɛ sɛ woyɛ deɛ ɔno no nso ɛnkyerɛ wo a ɛne the possibility sɛ next game no wonya bi mbɔ no yɛ very high nti problem a yɛse Xabi Alonso ɛne ne entire team no nso enya atɛ sɛ Vinicius Junior ama wɔn nso enya problem na na ɔpɛ no meka kyerɛ kakra nso ɛde adam wɔ away from Real Madrid ma menkɔ manim kakra na menkɔ Atletico Madrid na menkɔ di nkɔmɔ kakra mepatɔ kɔ Atletico Madrid boboko na wɔn awɔ abranta de de Alex Baena ɛwɔ hɔ na yɛse La Liga na yɛbɔ no abranta de Alex Baena ana afɛ Rafinha sɛ ɛba chances creation players a wɔn nso create more chances our La Liga no yɛ saa two players we pɛ ɛyɛ Atletico Madrid the player no ana afe Rafinha wɔn yɛ saa two players a yɛse La Liga na nneɛma ɛyɛ kama ɛde mɔmɔ in chances ɛyɛ creation nkɔmɔ kakra neɛ na mekɔ PS na makɔdi nkɔmɔ kakra na Vitinha no ada media abante no nkɔmɔ kakra nso ɛbaeɛ na abante si yɛn kama obi ante sɛ this season nneɛma nyinaa ɛyɛ kama nso ade matim no wɔse adeɛ sɛ ɔma bɔ mates dodo na ɛnya deɛ sɛ ɔma sɛ da ɛnya number of rest atɛsɛ no nso bɛtumi aboɔ mɔ na sisian deɛ ɔmo yɛ ɛyɛ squad management no ɛna kyerɛ sɛ ɛneɛ wɔn nso ɛne ɔma ka because injuries ni adade matches dodoɔ na ɔmo bɔ kwabena ansa ɔyɛ player na atabɔ matches dodoɔ a ɛno pra na kyerɛ sɛ ɛde ba ɛnti yɛse players no ɛne mpanyinfoɔ no nyinaa ɛhwɛ kwan wɔn bɛfa so a ɛneɛ players dodoɔ na ebi obi wɔ hɔ a agya wɔn bɛtumi ayɛ resafo kakra players wɔn bɛtumi arɛsi bi kakra na ɛno nso atumi aboa pii aziboboko no ɛnom ɛyɛ nkɔba kakra nso ɛba ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ no yɛde ɛho nsom ansɛm no bi ɛde down now yɛnkɔ anim kakra away from that no na menkɔ Lamine Yamal na ɛno ada meba bɛka Lamine Yamal story ɛde kyɛn ba bɛka sɛ ɔpanya ne din nso ɛde ɛyɛ gaspa ɛba bɛka sɛ ɛmfa Lamine Yamal na nsase so ɛnyɛ ɔno na sɛbe wɔnim ne bɔɔ ne bɔɔ sɛbe wɔapira kora na yɛde Lamine Yamal ɛbɔ na manya videos kakra wɔ ha anaasɛ pictures
Yes kakra ha Lamine Yamal me pato ni pranom dia etitia na mo ma opportunity wo YouTube ne dia ebia dia make mbe header ehuni ye na onso uche no radio so ni ade dia menya bocha kakra na matechobo kwabna onse sabio bema efi aya wo sre no mfifi sa no kwabna ebo onto he no ho sa ne he ho no ye fe no grown area na yesi Lamine Yamal sa ho no wanya problem kakra ho atesem aha adwene ye pa na doctor ni ba ko bi na waba beka se in fact sa de na ha Lamine Yamal no so ma hwe na o ma hwe ama brante no ne ho antimi anto no na de in there to mu yuso brante na ya de se ebe ha brante ye pa because sabio kwabna onto he ni fifi won so de no ade kwaye abo hazana aja wudi juma sana ade ensu ye medicatro ni ade and this agro honum sa no niam ko se ha adwene ye pa nti no o si baso na fo no he na aja o mo tutu niam ye se ne be ya betimi aboa o si se ho wunya pains wo ho ama medicatro kwa no eye din admal ana fe kwampa ka me se 50% of eye wa ho ade e so de bobo kwa bana ni nyina no akwa di ho nti no basa na chesem aha adwene kakwa nti no on de anko benya nka basa fo hwe na Lamine Yamal mo hela ensorte na brante ne full fit no eye reporter etotwa e wo dwumade so na no pe ye de kakwa adi adana yase inter wo goalkeeper bako ani tin adi Joseph aye Martinez na yase manslaughter aye kwabna ade a yade abono o masase aye investigation yase na no da na omuhu sa Gabi etwa mekai medicatente na yase brante bi oti hwite mu omu ya ne se 18 years na se woni ko na nya kwabna ka akwa kotwa fa no so wo mo ko hwe ana chese kwabna ne ka atese ya brante ne de Joseph Martinez ne ka na chese ekodi se adwuma no edi dwuma ne wi akate na nyina ho ana chese okwa na ano na aba so mo asase ya investigation na omo ya na chese bo brante ne ne na chese asem ebetimi ato interplayer ni ye pa eno ya reporter eba ewo dwuma de so na Manchester for no ntie Manchester mebenya mo so wi bia no modwa na team ben kwari na kwabna mu players mu ni ma no ana okay team reason yes Manchester United yes no a kwabna mo ha na bante bi kumfa na yes owura Manchester office wo se wabana omo sign the contract en fama no yes pay for he bante di no na wo ha de no so sana anu ya na mbe try so na mo family no mo ha na mo sign contract no en fama kwabna omu doso akwa sa oboa wanti kwada yeso ndimbe biakwa akwa ne firi se Manchester mpayinfo no anye due diligence akwa branka no yese no ada mo sign player contract adema obi a chese ball no kwa no yese Manchester currently ho ne nan kwan kan border afa ba be wi e che so no oye midfielder no hom de o manya hu echenya hwe oye midfielder akaja nkomo fa de team no preko ti no ade de fi Manchester United akatem ade eba e wo dwuma de so na no pe ye de kakra ade dawo wo ayensi shawo do so ntino Manchester komando no na meko Chelsea na medi dwuma kakra mamenko Enzo Maresca kate na mini dwuma kakra Enzo Maresca kasa ade afa Ganato na kwabana nim se Alejandro Ganato na no da omu change no amafo bebre fi se changes na ye change abante no envad na onye too happy but openya ne dey Enzo Maresca head coach adama Chelsea ne se abante no ofiri Manchester Bayern no na onye 100% fit and to such a player na say omu to omu boss na fe omu ye se abante ne betimi ehwo atodo na ne full fitness obenya na face wetimi abo Chelsea boboko no enti anwa header manager abante ne kakaka adu your reporter Enzo Maresca Chelsea head coach ne ade tudwa proud to ene omu gamer wamsum ade Wolves enso edi sie ne na owie no chese Jose Champion a player or a defender ade ma Chelsea what's akoda ne ball na obody in fact nani adu ye pa in the UEFA Champions League na abante ne composer ane kwan faso a conduct ne ho in fact abante no so na since so started and so ade ne room on board Chelsea matches no in the Premier League na we so say when betima tase no essence the confidence level no and so akwasuri ye pa no ye reporter me pato penya ne dia de Enzo Maresca ade tudwa e wo dwumade so na Mikel Arteta asi o wakoda we so ba ko ho and tin ade Max Dorman na wasa akoda nyame anim ne se wo ba mu trading na fe wo hwe trading na Arsenal ya kwabena wini hwe ka so betima start abante wasa abante no enim bo papa
na ɔse sɛ woba Arsenal team no mu na aberante no yɛ training na kyerɛ sɛ Monday ebia wamfa aberante no ankɔsi aka na kyerɛ sɛ kamea sɛ wo nso wonni ani nti no ɛno yɛ reporter ɛto twa ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ no yɛde a wo nkɔbɔ kakra nso ade ada wɔ na maame nkɔ the top 3 players a yɛse most status ɛwɔ ɛyɛ La Liga opponent ɛyɛ boxes no mu no ɛyɛ 3 players pɛ Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Marcus Rashford, Manchester for Ebiemo, Marcus Rashford, Kwabra, yesi, wako na nsayano, wuba La Liga numa players a no born yam prepare our opponent air box numa, yesi abantano, etosumi asantim, ano, and komaka kwanso etoja, Judan Alvarez, yankamo bianta se, social media and 7 Kwabra, no crabia anymore, Sanyaninam social media near the ade, ano no crano pasoko, one year cholo cry head down your fine the masa what's this answer nyina nya fa na ni nyina ba se eno a wo mo bo mo gam ye hu ya no se e cholo akwa bam na ma che se wo mo nsum e domani no che se eno che in fact the team no de we na ma esitie ati wo obi na bia wo fi so no no e ba beje team no ho akwa ne ade a wasem anya sa no nu so e hu ne ma eno ye reporter me pato opinion the team so adi chero ana afa you na afa we se from akate adi e ba e wo dwumade so na no pe no ye de bi di ta na abantase kamo bi ante ase afen wa se ne ball na abaye pa since or 20 team ni team adi Atletico Madrid no wo ba so paso osua de na wo ba ya so ne nyina ya kama adi ama no amata se ne football no eno so ekwedenim na owogidie pa se wo pesa wone Atletico Madrid enso adi nkru eno ya de oguso a wo so edi hu nkoma no reporter eba e wo dwumadie so na no da ayala ba be ka se openya ni de Anslot o head down tenase kwabena ukotia na abeka zo wini team bi ball long boss ni ade na ombo di tia na tembia long boss ya no mabo di tia na wunye bibi mfafa ho kwabena nyame anim ne reporter men seka se yesi openya ni se afi no wa hehe niam ye atese wono so identify ehu kwanya Liverpool for be faso na afi wo so etimesi sa ne ma no ano kwanti no ene reporter etotwa ewo dwumade so mate se William Saliba Ateta ese woni Gabriel Martinelli wo mu nyina nya available wo mu nyina paper na in fact William Saliba de omugu so a wo mu asesa brante no na o se Declan Rice ana fe Calafiori ana Bukayo Saka wo mu nyina ye players a wo mu so ento obi abaye okay and the Bukayo Saka kwa do ma se wo mu so be ma na counter the sense reporter men se ka se Barcelona se wo mu ni Dani Olmo anso be sia ne agent no openya ni din adi Andibara womun aswani no besianti meeting between Deco and Antibara omusia na fe womun so etima ha Branton the fitness level and the won besia carry out na fe prayer no in the near future Branton no and injuries ni nyina no matimi enso ayi ni nyina afri ho and so kakra ni nyaki pi na kasa afa Barcelona honi ade bra ebransi ni enso da eni afa enti kwabna my enfan crofas encrofa manso sem ni nyina enso emfa ensi aye hanum se anti Patrick Patrick GH Mamincha pa dwumani nyina ekoye niam ni nyina ekoye we boys ni nyina ne ade nti no de tena no de tena no ye hwe na aja yemfa enso si akwasim bie ne ode akwabena me se we de akire din na aja memfa ensem ne nsia na bibi wa akire how baby same bibi ne akire de ade oye bibi ne amaye story ba ko bi na oye story be ya me suspect ya no story be see so be onye Manchester player na akoze man contract na abna say no enya me na me ye yo story abana say story aba na me say me suspect ya no ya be no so mu nimu ne na ye de fa ho ne team ni de we na ma besi ako de mfa wonti no self acclaimed world champions mono yedase ne bibia ni ho and the BBN and the BBI fine pa all right my acquitted will be to me acquitted and discharged okay